Baby me Adom TV Badwam na o hye no me wa Grace Gift Herbal for ewa ha aye no mo eba bedi enkomo hye so se busumi wei ye hwe no fu mo kokram no eho ensem ti Grace Gift Herbal for ba hai ye no mu ni nkomo be me na no pe me mu ache se bibia bokọ de doctor ho ye eduma ye fo nso ye obia ho ye eja ko odwo nso ho ye ai odi dwuma okuma sinti no ozo oche me jene so ne da sempacho ye ntie ne nkomo be ne yedi me da se ye ma ahwefo nyina ache ene ye di nkomo afa eye kokoramwa eto ema no fumu na on se bosumi we na ye yi se ye de hwe saa ne ma no na ade e wo se ye hye ne so ne se yare ahodo ene nsunsuaso bone ye woni pedua so nti no ewo mu a apomuden batan ku kese no etimi eyi bosumi se ye hwe kidney ye ka ho nsem in the month of March yes na we ye ema yare among ye leading cancer issues ni nyina no breast cancer no edimu akotene na me kire ho akwan ba ko mienu miensa bi na ye de futusem so atu wono mu a ema titiriwa ba ne sa na bia wono mu amane afa obi ko otimi to aduro ka mu na bia ode akoye no fo so ne ade no ho nkomo ne ye ba bidi na ye kasa breast cancer ya me gidi se ahwefo ate ho nsem bebre ye sate month de di ho nkomo a na eye abnormal growth of cells bia ewo ema wono no ma menka we emema nso timi nya bi na enhyeda nye too common nti ma de na ya na ye ka pa na ade ba ko a meka ne se ye taibo de ru se ema nye self examination se e bia wono mo ankasa enyina hwehwemu there is a way bia be massage no for no identify be a friend lamp se bia ba betomu a na ma menka we eno nko anye enough se oba be hu se bia oye nya sa akokoram yi bi da no fo mu na ye wo ekwan hodo bebra sa akokoram yi efa so de ba wono mu a enim de ewo apomuden fam no aye nhwemu ahunu se ye free bibi hereditary to se odi bibi free moja mu a e free maami ana papa so komma so ma dodo na e bia wono maami no mo a history of sa akokoram yi bi no hwemu dan is a wonom timi enya sad ni bi ebinom nso eye bebi e frɛ no a gene mutation eno nso etimi cause na de ye me nwa kakra ye ma ebu wonsa ansa na wonom adi mfie dunum 12 years se uhu moja nim before 12 years eno nso hwemu dan de se saafo no eye at higher risk se wonom bitimi enya eye nofo mu kokoram ye bi ene nkyene ye nhye ne nso afei so no enyini which is age ma dodo na hwemu adene se wonum fie ne kwa animu na ebia na wonum so atimi afa bi mede enu esi wo ma menka we se opese uhu anase bia unyanko hospital na self examination ne ebinum de ho a obehu ne bia dwoa bia betonofo no obinim so a free bibi dimpling of the breast to say wo mu anase wonofo no baako na se boni to kroni ade obi oha ne nofo na no ewo mu ana edente eno ano ekohyem obi nso oho a na bia ne nofo na no sebio ekuru bi ahyase eba ho eba na saade ana chese ba bia ye adru no wunyanko hospital ko ne kope ho asem bia na cancer yi ebi na ya start ena afei nso no ma menka we uyo oba wa lactating mother na wo manofo wo ma kwada nofo na wo mu ana bia onofo na no eye oya ne ade it could be a friend of mastitis, which is a pain associated with a milk na bia korane nom ne ade timi ebasa nche no de enhyeda nye tu alarm be no kora no pe ho asemhwe apart from that onye obi a wawo a wo ma kwada no fo asa ne ma mbo so bia no e bia na ekowo moto mu osa no dwa bia hyase na se onya pain ne ade abomoden hwe na de ma meka se physical examination enye enough ne obi a friend of mammogram which is a low dose sort of x-ray no oko hospital na etwama wa ebia na ode wonsa massage ebia wono fo no ahu dwa no ba ye betwa no na ebia dwa bia hyase efifiri wo mu a unim now this is how the process it and san ye beka se wonya kanza mfiti prekope chimye na ebia uhu dwa na ankoto adu fansra so ne ade ko proper hospital ne enyew eye lab we wo se ye obia eye mammogram yiwie na ewomu se ebia bibi saa efifi onipadua ne mu a yesan ye ultrasound na ye confirm se de eba no ebia ye cancerous ayi bi na eba na no no ewia enso ho a
ye wo other scans bi a e wo se wo ye ye free bibi ye CT scan computerized tomography no ye hwe e de hu se e bi a kokram no e yampase wo mu a and spreading ko honam akwa ne ba bia ene ma ne yehu no obu o ha e bi frase no ompena semihia but I abnormal growth of cells ni nchi no if ti prekope no ampe ho anamo tu antu a edimu a etimi ekoka nipadua na kwa baabi na afia de dem di e be nipadua no ada scan so abetimi a yekọ proper hospital ye be ye MRI magnetic resonance imaging eno no ye be e de amane no so ya hwese edu dem a afi kura no ye confirm we nyina awi a se doctor kro ana yare sabia na akoy no ye pese hu the severity baabi akwa akodura ye frɛ bibi biopsy no ye befa a tissue of a year no for no ho baabi na afie no ya hwɛ sɛ edem die na kwa akoduru sɛ na baabi aduru no aduru betimi aso ano anaase baabi akoduru ne de sɛbio gye sɛ ye de sekan ka we ene enkomo a me de besom wo sɛ eba ne sɛ wo ye oba na wo nya saa ne ema nyina ɛna wonim entwen me mansa ema ya ehwe nyina na ma me fo ehwe hu behia sɛ acha bosome nan bia ko hospital koyesa mammogram bi ebi anadwoa bi wo de wo do nsa ka wo nte de nanso bi ana bibia hyase efirase yesremo yenuanom ma ema menom nofo no ehu hia ye mema ne titiriw hye no so sɛ wo a nofo no enya akwara ne de obeto papa no di kan fama papa no opo okunu sebe so obetena siye no wadi ne nkwame a eri de mu osori anopa bisa no be me na wanom nofo ne onom ya amane bi esan sɛ wo no enom na ema na dwene mu ada ho pefe no oba ne nso no boa no ma bebre ho asebio make as sebio wetimi anom when home breastfeed and they fine aha oh there be say any or breastfeed they won't mean kasa akora no bi fama me there bi enye ne sa eni ti de make na say ma bebre ho bi a self examination won mu ntimi nyina nso won be ma no edi mpaso agora na say de mo abe ma no bi a enoma no wotimi efili ana so no timi massage hu say bi akoso ya bibi ya banchi bi a yentu ho anamo ha enti wo say ye ne sa me pa cho breast massage no very very important ekoba ne sa na enema ye nchini nketenkete bi emu apa entimi nsane wo no fo no de mo a ye di mu agoro pa cho agodie no nyese bi a da na sabio be makuram no wo twene se tai da bi enye ne sa sa dia wo ya haw yen kakra in a romantic way so ho na bibia be fine enti no ye de ye nkomo na e ba besi na ye de ye number na ye kira kwan no atudwa yare aka Grace give me by many ho nkomo eni ma bi a etete obi apese wutu ho anamo no me pa cho se woje bidro di nko a na wunim se bidro tumi se sa yare tu yare asen ko ade a fa ho e be che sanse Herbal fo nyina gi eni Grace get for ye number se di dwuma eye miensa me bomu mienu di ama eni di mu a woni hunu ade a TV na se numbers no egu ofa emame woni hunu ade waso na ti asema me bo number di ama mo bi emmo emfa ngu phone so emfa mom your numbers ni 0543 320030 0543 320030 and our fins no 0246 518 003 0246 518 003 ye kira kwan ye mienu na wo Ghana ha nyina two branches pe Kumase ye wo hwim school junction barakese kwan so anya yira kwan faka wa report junction na kitia wo se wo ko hwim school junction hwa ye si wa bisa akra se ope Grace gift oni fa so ope ene ye wo nkran house ye wachi motor new petroleum ye ne family life international school na di hwe mu ma 7 en important baby ye wo si na bisa family life a obia ebe kire onya yira kwan kra ye dan na efe ye ni mapomuden enim ehu hia se obi yare ye beboa amane ho ato no nchi e facility nyina no e ultra modern bra na ye hwew erade nam ye nsa so do je be ba de ama ye da say papa fa usi hanti any Grace gift Herbal and laboratory hospital any so na breast screening ho nsam ne kokram no onso borua ho na ko check your de na entime mra me ko ba me ofofro nso ho ne nkomo no do so me ba sisi a ne ato aso